Obaswa no wa share link na dia mami na bibi na ya internet na nye Obaswa share link na mami o share link na mami chia baby a wo bia nwumre Obaswa no wa share link na mami Sofo adaro mami chia wo kafra mo amabaso anwumre nyina mechia mo anwumre ye network ne nye but jambe fa ne saa me fa ne saa jabe ndey anwumre echiachia mu nyina anwumre mechia mo echia obi anwumre me ba chaw se emu da ho a no aka kire me why na sisi de se mo amani tua emu da ho a no aka kire me dio rade Bacho share mami. Okay, Reverend Adakwa, or say it is clear. Shina, or say it is clear. Tony Silas, or say it is clear, right? Okay, Patrick Kahin, everybody has confirmed that everything is clear. Yeah, when then I say, the Nkofoye minti Jennifer Pia Sante. Me pacho me chia so wa you say me no wu nkomo. Okay, Pesi Bobie answer. Hey, Mr. Bobie, salute, how you doing? Hey, Agwazi Bobie, inti Agwazi wo. Oh, my goodness. Mr. Samuel Abwaje, Elizabeth Odro. Hello, Auntie Lizina to say. Bibia boko de. Pacho me chiatia mu nyina. Oh, mo share link ni ma me na. More alert people say. OPATAFUOR I am live. Alert people, let them know that OPATAFUOR I am live. Alert people that I am live. Mami Equia Beauty. James Edward. Network ninye. And then nsuo no toss and one say Ghana dear. Nsuo gugu sana. Na akoye bibi oho. So you see, you can see it yourself. So na effort. Tumadaro say when you hear money how you just have to cope with us. And that is all. Etimechi ama numre we are no share live telecast na dia mai na nyina IFFF ya no wa share dia mai why eti numre mi no udi nkomo bi afa odipa ya braba ye bo no akwasi Bobie akwasi se obi wo hopa agwazi mi no mi enu wa adi sa ochi mame yam kurowe mu me no be yiri se one umpanyimfo ado
Mentor so ana Fifi Esuma. I say Prophet OPATAFUOR. I'm watching you from Israel. Okay, comment. Leave your comment at the comment section and tell me exactly where you're watching me live from. It says I'm watching live from Israel. Eva. Oh, my iPad is not tough. iPad imu a menyes can to be. Me so I made the out of. Just imagine. Network ni nyekra. Network ni hard gene pa numre. Network ni hard gene nti madaroma. Se bibia ankoyi anam aka kire me. Why? Bibia ankoyi anam aka kire me. Now, dear na make a cry. I'm frustrated. People are frustrating me, right? Okay, back to what I was saying. Me pa chow call Rhyme TV. Rhyme TV. Connect subscribe. See say the woman say Rhyme TV no. She say I don't know echo. OPATAFUOR the AYP. I limited. I was OPATAFUOR I limited. She say you know. If you want to gain an international recognition, you must definitely speak English. That is why I've taken my time to create this Rhyme TV. What you say? More doors will be and I'm more line. Go to Rhyme TV. Obi one man, go subscribe. Cry, dear man. I be a crying in the life be basay. And then me ponte. Now, Rhyme TV. She say, I want to spiritual teachings in the Rhyme TV. I want to spiritual teachings in the main side and for spiritual teachings. And ma, your OPATAFUOR TV. OPATAFUOR TV ni there. You see, a Bible teachings, but deep spiritual teachings, you know. Media yini na the Rhyme TV. And then so to your teams are boa me pa me viewership ko eh kakra. Now eti Rhyme TV na ko subscribe ma mo ate misrew mo am wa bruchire titiri mo share Rhyme TV. Rhyme TV a Awurade Nyankopɔn Jacob Tumfo na de aba o se awiye mremu no eye oman ne dia you are seeing our channel. Go click the subscribe button. No subscribe a notification bell. Send your beya. Minu. I bring it to be a dinkita one. Ever boy. So, Entiko. After so more must subscribe na. Moshe channel na. Channel na moshe mo click it on. I can say like button. Most among comment a jam with them gentle. And then I was sending message. I was mean you know, sound you. I know a lot of people have been enjoying my videos. Go to Rhyme TV and give us a thumbs of subscription. After watching the video, you must try as much as possible and then like the video as well. Then you leave your comment. Well, I will leave you a comment. Also, I don't like it. I see. There is a Owusu. I say this is Ata from London. You're welcome, Ata. Okay. Okay, back to the America. Yensha Bibi. Luke chapter 13. Luke 13. Yensha Bibi or Luke chapter 13. Luke chapter. Hey! Yensha Bibi or Luke chapter 13.
Luke chapter 13. Luke chapter 13. For Bible no. Luke chapter 13. Yen for Bible na nyina yenko. Hey. Viewership we. Luke chapter 13, verse number 10 to 17. Luke chapter 13. Yen show did you or me chama di. Luke chapter 13, verse 10 to 17. Yen show adi bi ho. Me chama di. Nti bo mo de ne call money. Now, okay, kind Bible now. Etifi asem. Or say, who made that be ayaresa? Okay, kind Bible now. Etifi asem. Luke chapter 13, verse 10 to 17. Get your Bible, open to this verse, and let's have a discussion over this topic. Or say, who made that be ayaresa? I read Luke 13, verse 10. I am reading the Tree version. Ɔse na verse 10 ɔse na ɔkyerɛkyerɛ ahyia dan bi mu homeda. Verse 11 ɔse na hwɛ na ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔwɔ ahoɔmmerɛ honhom mfinhyia 18 na wato no a ɔntumi ntiri ne mu koraa mpo. Verse 12 na Yesu hunu no ɔfrɛ no na ɔse no sɛ ɔbaa wasane wafiri w'ahoɔmmerɛ mu. Verse 13 ɔse na ɔde ne nsa guu ne so na amunum hɔ ara ɔtene na oyi Onyankopɔn ayɛ. Verse 14 ɔse na hyiadan no mu panyini ɛyɛɛ no ahi no sɛ Yesu sa yade homeda no buase nkrɔfokuo no sɛ nnansia wɔ ha a ɛsɛ nipa yɛ adwuma emu na mumra na wɔnsam yade na ɛnyɛ homeda. Verse 15 na Awurade bua no sɛ nyaatwemfoɔ mumu biara nsane ne nantwie ana ne mfurumu mfiri na didi daka ho mma enkonum insuo homeda na. Verse 16 na hwɛ ɔbaa yi yɛ Abraham baba a Satan akyekyere no mfinhyia 18 ɛnsɛ sɛ wɔsane no firi kyekyere yi mu homeda na ɔka saa no na tamfoɔ no nyinaa ani wi na nkrɔfokuo no nyinaa ani gye admonyam adeɛ a ɔyɛ no nyinaa nti. I believe you have gotten it right. Luke 13, verse 10 to 17. Abra Yesu baye no. Na yakyekyere ɔman no. Satan na asɔfo a ɛwɔ hɔ no. Ɔma kyekyere ɔman no, ɛde ɔman no akɔhyɛ esum mu. Ama ensɔre ma ni bi ɛbrɛ. Ɛfiri sɛ Satan no na asɔfo mpanyimfo a ɛwɔ hɔ no. Na omuntimi nya ebre emma wo mo ankasa wo ho ene wo mo kra emma Nyankopon emfa omu nye adwuma tienio Satan a adifo no ye kan say Yesu bae na ye wo enkrofuku a omu de da maniem ebi ye Judafo ebi ye Benjaminfo ebi ye tribes Isaka abusuakuo tribes bebrebe eye Israel abusuakuo dumienu na majority of them omo yare omo yare ni mu no omo ntimi enya obi emane meje omo ensa omo yare na bra Yesu baye no ohu asetena ne amania no omo namu no. One day, Abra okowura asaw them. Now there was one particular woman there no ochina wa. Na 7 previous oyare achacha. Na eye Yesu ya.
Emma Yesu tenen and sat na munumuano. This woman experienced a miracle. Nebasa, there was a pastor over there. There was one pastor over there. Ana ompe eye say. Adentina Yesu abeyen senkyerene. Eye sa asofo mpemfo na shi. Say adentina Yesu abeyen senkyerene. He shouldn't have done those miracles as at that time. Because sa home dane de ye mfa nye san senkyerene no. Now I am not interested in that home dane or the senkyerene no. I am interested in the Bible ne kan ye say na siadan mu panyin ye kase siadan ya asori dan mu sofu panyin no eye na shi obi tie ni yo obi tie asafu obre na Yesu firi baabi na hu mobro nti watene ne nsa e de ato eye sa obey a wo bre na de bia ni mu akoa na wogina asori animu a o tini so tempenten kwan wakobɔ mpa ya mana ne ho atona enkanya wo osofo no ena wo se nka wotimi ebo Yesu mpo abaso se wa ya de nemom ono no de eye na si se ya sa oba no yare inti me question is say inti sa osofo panyini no so na oba di gina ho na wabu achacha no ene na eye ne fa na se die na eye osofo panyini ne fe se asori dan na ye timu no ohia adokoro enkrofo yare adokoro enkrofo ho na se abrantie bi firi ba bi abesa ebi yare a all of a sudden you became offended because Jesus had healed that woman. Inti na ye wo sofu panyin no na ye wo fa na asa den. That high priest as at that time, was he happy because of say nen sori manu egu mpotire mu gu amanim. Sanity yo make bibi two trim me the adwini bi two trim say na be ye free na ko bo hu se no be se to anam onye. En sorry bebre wo wiase nyina no. Ene sa en sorry no abeye ensamanfo asafo. Se die Yesu ba ya na ensamanfo asafo bebrebe wo ho no. Se ye ka se ensamanfo asafo a eno nkire se asori no omo wuo na tim ana ensamanfo na tim. Now when we talk about ensamanfo asafo, we are talking in respect to asafo a wotimu a nyame honhom anya adwuma. Honkonkru tumi nya adwuma. Na baabi a honkonkru tumi nya adwuma. Yare empa hoda. Ahokyere empa hoda. Empatuwo empa hoda. Ye wasori bi wo ho na wura mu a every week bia ye kosie efunu. Every week bia ye kosie efunu. Ene ye wo ensori bia ewo ewiase a de omani ji hu ne se week we ye kosie efunu. Week we hu. Week we asoriba we ware. Week we asoriba we to party. Week we ye ko aha. Week we ye ko ha. Ye won sori ye wo sisia asofo mpanyimfo a ebi bishop ne archbishop sa nyame honhom agyae sa asafo no mutena. If we say sa wo mo na wo ho no they think said they are well educated, so they would use their source or their level of education to intellectualize God. Enti ade nyame be ye bia no omudi omunim de ene omunyansa ene kase ene kane no na ye wo ensori bebra manitwia a na ye wo mrantie ne emaba ne mpanyimfu a na ebinom ye adifo tieni o ne bi ye adifo akese e na omotete asafo no mu nya nyame nam wo mo so
edi omo ye nsenkyereni ni anwanwade ene saa ensori ni bi utim na nyankopon bie wani ana nyankopon ma wadom akyede a na saa nkrofo we ya no ma saa ka wahye asofo mpanyimfo ni nsori ma no ebe ka bom, and they will fight you. They will use all means and strategies to fight you and bring the spirit of God down. Enti enano ensori na ewo wiase no. The Holy Spirit has left so many churches. Because of that, the church as an entire body of Christ is blind. Ensori bebre wo wiase a omani afra. Eti Yesu ka asem bi ose onifra ni ntimi nchiro onifra ni kwan. Eti Yesu nim say there are spiritualities, there are things that involves spirituality. Ye won nyoma bi wo ho a sunsumu asem. Ye won nyoma bi wo ho a sunsumu asem. Enye physical ade. Yesu na oyawe. Nenso ene no sankrofo ni nyina yayi wo mafirim. En omo so a omaye omo ho se nyame ensa wo omo so na omo ye nsenkyereni no so a dodo na ya za ono no ontimi enye nsenkyereni efiri se na kwan nye eniama ahohom ne mpe no ene no ode ye no osori a otife odifo tena bia ebi boro ebi no monsa ebi wo abrabo bia abrabo no entimi ni nyame honhom entena enti abribia no there is a ravel or a shift in the realms of the spirit. Honhom no ni onipa no di asie if you say honhom no person wo da ne ho adi ene onipa no so asi ni kwan enti na wotwe biara in the olden days during the times of Moses and those people it could take them barely 10 years 20 years 15 years then nobody had even kicked the bucket in that time first no it be take you 10 years na obia ewui ewo kronim because na tumi ya adwuma na aduma chede ya adwuma na Jacob tumfo ya wanwade those days no na Jacob tumfo ya wanwade and na ubowura ensori mu a week we just say the hour who say ye ko Easter convention ba ya pon ewo Easter convention ase ye befie ubehu na nipa bia 10 15 jamse na ka atwiafo omso na ku wo aka sesabi enye nyame enase ananye dukoptumfo na ase na omko ye no efiri se de okọ abosumfie ekoyi ne bosomu aye eko share ne bosomu animu onyam mpo no onim se bosomu no eduru mre bi abosomu no be bon ho ban tienyo onim those who went to other deities to make sacrifices unto them to appease them, they are aware that in times of tribulations, in times of difficulties, those deities will be there to intercede on their behalf. How much more you these Christians? Yekwa sorry aba. Yekwa yisi. Obekobe bano yamse no mawu. Enti ubehunu se nokure saa enhyiamu no omko ye no. Nyame bia ansane wo ho. Eye omo a na de omo hu ene omahusu ene won honhom akotena ho. Eka de omo beka ansan ene omo pon ye. Na nam se nyame honhom enim ntino entimi wie peye. Ene asafu na yetimu no nyame honhom ndim. Enti ewiase no said the tete ho no na esum no akata wiase so a Yesu baaye no ene asofo ne omu wiase no enye omu nyina ebinum omu sa de asafo no eko esum maako kakra efiri se asofo bebre atoro nkyere ene nada nkyere ene omu kyere nipa ye yenu firi ho a ekwan ye omu de nipa nam so
ɛnhyɛ nyame animonyam deɛ ɔma ne nsɔre ma ɛyɛ nti no ɛden okenkan Bible sɛ Awurade daa ne ho adi ɛde kyerɛ Solomon ɛwɔ dayem na okenkan Bible koro na bi ma ɔsɛ anadwo da suo mu onipa ada na hɔ no na me Awurade meyi me ho adi di kyerɛ no wɔ dayem ɛne ne kasa. Okenkan Numbers 12 verse 1 down to 6, 7, 8, 9 ɔsi sɛ odiifoɔ bi wɔ mu a ɛyɛ anisuade hunu mu anaasɛ adayesu mu na me Awurade me ne ne kasa. So which means dream is another channel through which God can use to talk to you. Nen so no the ara ho ne sɛ obi wɔ hɔ a asase we yɛ ɔte so no wɔyɛ nifrani kyerɛ sɛ ɔno a ɔnte aseɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no ESP, extrasensory perception. Tienio yɛfrɛ biribi ESP, extrasensory perception. Sa extrasensory perception no onyame de dua nipa mu ɛyɛ wɔ abilities be in the ɛboa awaken your senses be in the realms of the spirit. And the ESP, you 6 ESP, extrasensory perception. Obi wo ha, uni third eye. You don't have the third eye to see through the realms. Uni sa to me no. Obi wo ha no mo a, eni na uni achi no. Ohwene de wo dwuma a ohwene ya ye one pe. Eni say utimi hu say bibi bon ha anase spray ye hwam. Enkwan yi eye say obi wo ha wo hwene adwuma etimi di ano no. Nanso so in the realms of the spirit no ye wo ehwene anyame de ma wo a say tumi bi gina mantamu ana huhumfi bi gina ho a say wanfa wani ehunu kura na by their senses o smell it omo a utimi hu say sunsun say ne gina ha onyame wo saa tumi ni bi ye wo tumi a onyame de tua waso ema ugina baabi na ahohomone edi nkoma utimi te saa sɛ enkomo sei na ahohomone edi. These are some of the things onyame de kyɛ nipa nanso so saa adom we nyinaa no ene sɛdeɛ na tete hɔ no onyankopɔn de ma Moses mu ɔde ma Jeremiah ho ɔde ma Ezekiel mu ɔde ma Noah mu. These were the said gift that the Spirit of God bestowed upon our predecessors, those old prophets, as at the time of Moses, Jeremiah, Isaiah, and those people. God gave them an extraordinary gift. But today, since the day of John the Baptist till today, gradually, you come gift in every system anymore. We are killing the gift of God. And then all the prophets sees nothing. And if one who she because onyamia obi wani do ema kwhwe oba bi panty color ehwe ni brazier eko oba bi a bedroom there saa nyame we no onye nyame papa nanso so wohwe adie ho sra na wo odifo Samuel so a upie ya na odifo Samuel asase e kan asem kyerɛw wohwe Saul ya obeyes you can say obedi hini wo Israel ansana David ebe take you over here. Bible say abra ni papa nwan eyira ayero okohia odifo Samuel na abra okohia odifo Samuel no ogdure na odifo Samuel ejina aforibuchi aso a obo afode na odifo Samuel ani bo na nimu na no ene o hya ase so o hya no kom o se hwe mahu se o papa nwan bi ayira o se ane we ye through gift nanso ene no ye difo na ye wo wo mo no okwa ohu hwe na wahyeda ma no sofo ketwa na waba betena wo nche otietie nsem wabɔ emma bi pa omune na nenam asori fie ho omukotietie nsem a na ye de abre sofo e di sofo begina puppet ne so a obi a obewu gina ho enso sofo nhuda obi a ekada no so gina ho onhuda obi a abaifuo akyekyere na bodua mu ho onhu obi a motia bi ne da obi a yagye ne nsem srade obi a yade ma kaba na ahye no obarima bi gina ho a yadi nanim akodi nachi oye bibi anya yie eno de osofo hu da
nanso so de ne sofo ketewa no atete na wagye informations de ama no eno no oba begina ho a ena awurade kasa kyerɛ me ɔno na awurade ɔkasa kyerɛ ne nyina no anopa na wo kɔ no ho mpaebɔ no ɔma wo kɔ fill forms saa forms na akɔ fill yɛ no eno bi na wɔde ayi information a wɔde aba begina ho a wɔde hyɛ wo nkɔm no saa nneɛma wi wɔn soso a ɛne nkrɔfoɔ yɛ free a ɔmoma mo tietie nkrɔfoɔ ho asɛm nkrɔfoɔ ho asɛm tie ni o wɔn mo a ɛne nkrɔfoɔ yɛ free a ɔmoma mo tietie nkrɔfoɔ ho asɛm. They take the informations of people, then they give it to their fathers who are the prophet, and they use your information that they have acquired physically as a prophecy. Enu na ekoso enti ade chiw ade sound wo ye dan a obi bewu asafo ne mu efisi onyame nipa na ogina won say ye no kure say ohu ade ampa. You must be able to see say onipa we ni time aso onipa we ni time aso onipa we say na ebeto. But nyame hohom no eni asafo ni mu ede bentia ye wo mpatuwo empatuwo ye wo animgu asewuo ye wo abaidom wo ye wo abosom wo ye wo enkabere wo ye wo wiedie wo ye wo seye wo ye wo ewuo ahodo a emfire urade na abrante a wanya 18 years abrante wanya 19 years 30 years 35 years apart from obia onyankopon de ne ba asase we so na okura special mission apart from woman akan onyame okun sa age na yeden. All these young ladies and women are dying because they have subscribed to churches to which their spiritual fathers they can't see spiritually, because spiritual father na nkasa no wako Benin, wako India, wako China, and wako guru bi ho no de ne kra ko hye ne nsaso omo no ho ba ama no. And the spiritual father no nkasa no wakwa to bod ho ban spiritually. And na wo no de wodo wore nyina hye ne mu free say owo tumi bi ode be boa and na wote wo enti kwasiada obehu tim yawada tim enti saa na nipa ewu so mu de ade ne sitie no enti Yesu ba ye no na saa eniyoe we ni esu we Bible said na Judafo no gu enkoaso mu a na omo hwehwe Messiah no ama Messiah na ba baji wo mo. The Judas were no mu, they were suffering. And you don't hwehwe Messiah na mana baji wo mo. Ebi no mu pie aso dem hona na obabia ya achacha. Wabubu a Yesu besa na yare no. Nanso obesa na yare ni nyina achi. There were some specific men of God be anu omo ho. They didn't like it. They didn't want Jesus to heal them. They wanted them to live in that shackles, that bondage. Eti ye wasafu bi wo ha. Ene no wo kanyame huhumu asem no. Na sofo no so gira ho no. No so ka honamu ani asem. Ukoka ose ena mo de mo sole a sunsun yase sunsun bia ni ho. Na waka ne poto no de agu ho no. Adentia. Sunsun bia ni ho na ni onyankopon na udi na chi no ye honam. Se sunsun bia ni ho amibisa wo onyankopon na udi na chi no ye honam. Nyankopon onye honam. Wo ye honhom. Ose mu a mo pese mo som onyankopon no. Mo nsom no honhom mu no kurem. Na afei adentina ye beka sunsun asam de kire wa. Wo behu osofo bi a onyame ne to nkwanta apai. Osofo bi a nyame mo sra firi ne so. Na ne bibia ye flesh. Ebi kura prichitia won konkuru tumi. Ebi kika nsem bebrebe. Ene ensori ma ne namu saa omo bre. De omo bre, ebi pe bre. Ebi ho kire wo mo papa. Kohwe wo mo egu asori fie. Omo ti mission house mpo ne kom di wo mo. And so Bible say mumma aduane entena masafo na entena me storehouse. Mumma aduane entena me storehouse. Nanso sulu ene no ya pam nyame tumi afiri asafo no. Enti ensori bebre. Unim die enti a wo uti hoi. Wani afira na waso asi. Na sofu bia na udi nachi. Obi obeba beka praise the Lord bia na wagye so ewo wabrabom. Ye wo obi wo ho a sofu bi ka praise the Lord na wagye so. Adentia efiri se onu ankasa ni mu no. Wate ho no onya atenka bia.
ɛyɛ Kristo Yesu honhom a ɛka onipa ɛyɛ hon konkro tumi ɛka nipa ɛma wonya atenka ɛwɔ honhom mu ehun sɛ saa nipa we ɛwɔm so ɔyɛ sɔfo deɛ nanso na akwan mfiri nyame no wo ntimi nya bi efi sɛ unhu hwe wo dakora wo nso daye na obeso a anya wowo bi na epam a na ye nantwie anya nantwie bi a denkyem anya denkyem a asa oso daye na watu nam hwiem de ohuru yanse wa beto ho wo daye so basa asa opese utwa nsuo enioma basa ene ekoso we have light out. Let me go and get what do you call it? Excuse me. So we are back. Very soon I'll be bidding goodbye to you people. Doom so. I've always been telling you that Africans, they are not a conceptual thinkers. I've already been telling you people that across the global world, it is only African leaders, especially in the continent of West Africa. They are not conceptual thinkers. One problem, revolving around, and that is the reality. Back to what I was saying. There are so many churches. The churches, they have lost the credibility of the Holy Spirit. Enti ebeye den se ene ababa wa na se abrante enam hono a na obre na niema enkoyie. Now let's see something. Luke chapter 4 verse 6. Luke chapter 5. Luke chapter 5 verse 4. If you have your Bibles there, Luke chapter 5 verse 4. Luke chapter 5 verse 4. Okay, kaya. O si na ojaye kasa no. Na okachire Simon say, "San kode e hodo na munkogu mu asawi na mbeyi nam." Verse 5. Osi na Simon buan say, "Owura, ya ye adwuma na dwi na ye nya hwe. Na nso wa asam nti megu asawu no." Na oye saa no, obuma empata pi a na won asawu no eretete. Listen to me. Luke chapter 5 verse 4 to what? 6. Peter was somebody. The first time that Jesus had encounter with him. Na obre. Es no kwaso. Sa asori na oba na achacha aye no na no ote hodo no. Sa asori ni bi na Peter eko. Na Peter ba for the akese wom. Es na Peter ho kire. Luke chapter 5 verse 4 to 6. Oshia na abra Yesu shia no oka asemi kire no. Oka kire Yesu say ya ye adwuma na dwumu yi nyina. Nanso so ye nya hwe. Ena Yesu ma na kwankire. Ene adifuo na ɛwɔ sɛ nyame sunsum si wɔ mo so na ɔmutimi ma akwankire wɔ abrabɔ mu no. Ene nyame sunsum no eni asafo no mu biem. Enti uwurawura ensare nsɔre a ensɔre ma ni bi ho kyere wɔ mo papa. Ebi sere no ɔmadi. Ebi aba asesa. Ebi hia just 1,000 Ghana cedis. Edi aton ensuo pie water ɛwɔ kwa ho kɛkɛ. Enso ɔmu nya bi. Ebinom nyamesom a ombesom ye no ani kristosom no ombesom ye no adane amane ani nkonua de atso no kyese na brabo aye basa bibia enkosoye akasa sabi mprebiasa eye bosomfie ene oto ne nan ekoye nanso so eye onyame ho o Bible says sika ne dwetɛ eye me awurade dia tienie Bible says sika ene dwetɛ eye me awurade me dia. Nanso so adenti the light is back.
Excuse me, let me change certain things. My goodness. Oh, my goodness, we have a very long way to go. Should I continue? Is the image clear? Is it clear? Are you people getting it well? Should I continue? Is it clear? Good. Okay, let me continue. Eti, sa na akoyo. Tetino. Sa esum mu a na ya movie enkrofo kakra. Si se no akoduru mpempen so a ene sa ensori na eye being run by cabinet, certain cabinet no. Ene aduru mpempen so a omukọ elections a ye ko elect yen chairman a obehede asori bia ene omumọ mpa ye bie mu ene asori bia members ye bebodi omuye elections man baako a na ohwe na ona benya ade no omutu na duro ma ni bubugu ho nti election day no kra no wantimi anko hanko gina ho yam omutu no tukwe e ma ne nan ase taataye pa di oba ho bi susu no oba na body gas the soldiers abetututu. Imagine nyame tumi o baby a yese ye pedi obedi nyame tumi anim na yetimi aye asafo no de ekoso no entina no asafo no akoduru kwantanan so ene asafo no akoduru kwantanan so asafo no akoduru kwantanan so ensori mani bebre ani afra ensori mani bebre omani afra enti omote se obi abo aban mu pre e wo ha no omadwane ko ho omote se obi abo aban mu pre wo ha no omadwane ko ho enti omo no hu di omo nye so ati ase onim pefe se bible say enye obi osim se awurade ebia na firi me nanso so no oni option e wo se okọ na de ebeye ni bia no na ya ye no sa na wiase no sese akwakoye enu nti no wo na wo se wo hwe wo hu yie e ma ne nya wo se bia sofu bi dwene ho enye asofo ni nyina ye wa asofo ni bi ye good me wa asofo bi omudi machi a omo ye good omo dwene nsore ma ho but enye asofo ni nyina if you say asofo ti bi kojoni court ana secret society tieni o okojoni secret society ana se osofo ti bi kwaji tumi e di begina puppet so na oka kire tumi ni se tumi no ema edom emra ho na puppet na se wakoto nipa dompe ana se wa bury obi life ana wakoji efunu hu nsuo ene odi abehye puppet na se ya. I'm telling you the truth to say sofo ne ba na edom pu begu ho na ochew 20 billion enye nyame akwan o enye achede papa da eya achede a edube komusuom eya achede a edube kwa ningu asiem eya achede a onyame sunsum emme ho da enti empre pii no sa niema we eni niema we enti ene enso ne mani bi amane omunamu no eya asofo ni bi na de to wo so ya wo asori ba bi wo ha onu de omu ade tie ni ye wo asori ba bi wo ha omu ade ene ebi betimi aba wo asori fie na wa ba be disrespect wa be bu edimutia but nobody goes into the kingdom of anybody to disrespect that person by wo asori ba bi wo ha omu ade eno de obe misbehave na se sofokoro na nya abotre na okese na e ono anasem you don't blame the pastor, you blame the person. But ye obi a ono no akọ join secret society ana o join ekuo bi a
yatete ne tekyerema so ma no enuro adi agu ne yamu a ne tekyerema eda nanum no aye Lucifer tekyerema enu nti no odi dada nipa na omma nipa ehuru nyame akwan mu de Bible ni beka bia no na odi ni nyansa aka bi abata ho na wama ni nyina aye pepepe na nso so hwemu pa na de woka ni nyina enya no kore so na odi adma enipa te ho saa onipa we odi ni nsa to so odi ni stick amount odi ni nsuo bi ma odi na anointing oil bi ma na ukofie na ukoyisu a sister said ye wunua baabi eye wunua ba ma bi ni hu ensuo na odi adware especially wo mo ye nsuo ni saa oil sini bebre no amun kram freeze line ni baabia na am sorry a am si ye na ya ye anointing oil bibiro wo mo di funu hu nsuo ka na wo di aye oil no di ama na imagine say oti asefo a wote wa wuye na wo nkwam na oyonko a owo motuare ni hu nsuo na ye di ama wa wo di adware ye di ama wa wanom omo di nipa ni bone enso omo tete society ni wo a wo be sori na wo nyame tumi no o ka say hey wo kogina na dane emabo na dane asotoro ebi no omo didi Yesu no na Yesu sabio obegina ho no wan kanfo no hoda wan hye ono a no ho animu onyam da bra ni pebre no ho hwe mame nka no kure bi nkyiro empire bobia akese a tie me ka sem bi akiro empire bobia akese a ewo Ghana, Nigeria, South Africa eni ni nkuro so eni emu asofo e wo se ye no kure pa se sa bishops ni apostles no eni pastors ni teachers no se omu nyinara so omu di nyame tumi na namo a enka enipa enhu bresa asemo ye amikan opa tenase na ye analysis na titi bi free ubehu Christian country bi ewo wiase biara omu na di bone kese omu soso tieni o Christian country bi ewo wiase biara omu na di bone kese omu so pa na boni papo kese omu so pa na omu nka no kore omu so pa na ekum nipa rofof wabusa ho se dia all the Christian countries ewo wiase no mu pa na di bone kese na uma MP sika se onfa nkoye bridge onkoye da oye bridge no kora na 3 days na bu agu emfa no obi anche no nanso wo China na e ma sika se fa koye bridge na udia mu a mo hwam na mo abrochire no se nipa ni di sika na o se ye bridge na e de na o mo ye no o mo chine no o mo kun eni tu wo kora no usuro se obeya oyonko bone usuro se obeya oyonko bone usuro se umpono ye disika ba o se fa koye adwuma usuro se obeka se wonkoye obekwa akoye adwuma no adentia if say unim se wankoye the people of that town will hold you accountable. You become accountable unto them. Enti usuro nanso so bra Nigeria, bra Ghana, bra Sierra Leone, ko Liberia, oye Kristoni, oye didini, otiaso dem, ye tonuma otubi, ye ka hallelujah okabi, oka praise the Lord okabi, umani sika, senator no adi, governor no adi, regional minister no adi, MP no adi, onfa ho. Obesa anya lawyer akojina court no atwitwa agye no etide bia no carry forward bone adentia if we say a diff one de wo nsa ahye moja innocent blood majority of the pastors omo de wo nsa ahye innocent blood ebi di nipa hodompe
ebi di efuru hu nsuo, ebi di nkrofo mogya, ebi uwani na uduru ho na ohwe ne puppet so a se wo bompa ya manyame abie wani a ubon se san nkrofo no ubon se the puppet na mogya esone wo so mobroni bi mogya efuru hu mogya na esone wo puppet ne so edi entia ene saa nneɛma no nyinaa no de ɛkɔ no sister so amu ani anda hɔ a wobɛtɔ amenam ma wo kra akɔdi nsɛnniɛ a wobɛbrɛ ateɛ mu asusaa nso obiara mfiw da fie obiara mfiw no ɔmo mfiw because obiara no a ɔwɔ tumi a obɛtumi aka sɛ ɔba abɛgyew ɛfiri sɛ ebi adeɛ so obi kura no ɛso sene wo deɛ na bɛyɛ dɛ na saa nipa no wɔgyane deɛ ato hɔ aba sɛ ɔba abɛyiw ɔbɛyɛ dɛ nɛ nkwala a ɛyera nyinaa ɛnɛ wobɛhu yɛku ɔbaa bi wɔ ha yɛtwa ne private part yɛtwa ne nofo yɛtwa ne se ɛyɛ dangerous ne nyinaa ɛyɛ MPC ne ministers ɛne asɔfoɔ no ne ahemfo ɛnɛ ahemfo nsuro nyame ɔmfa ho adentia ɛnyɛ n'asɛm ne tiri mu ɔden ne ɔde tia konya no so ɔtɔn asase ma wɔ aburokyerɛfoɔ misi ma so sɛ etimi bu ma di aburokyerɛfoɔ case adi afekura de se kura de ma kyɛsɛ ma twa so mpu adentia wo hɔ na we di case aba papa meta asase to kaso a meta asase to islebo meta asase to ha ɔhene na mo obi asa aba so ɔhene na mo obi fa papa yɛsen ɛna mpa yɛ na maboa akwankyerɛ na maboa jiwe ne fa kotutu sha asase ne so jiwe fa kogu asase ne so kogina ho ne yesi anadwo kogina ne adama ma akwankyerɛ mama adentia na sɛ ɔhene no eduru kwasi ada ɔbɛsa kɔtena asɔ dem ɛdan a ensɔre yɛ wɔ hɔ yi enum bi na ɔmbɛkɔ akɔwura na ensɔre na ɔmkɔ wura mu no ɛdeɛ paa na sɔfo panyin na ogyina puppet ne so no ɔka kyerɛ no a enti ama ɔhene wei amɔ ne hu a watimi aba bɛtɔn wasase ɛde ama obi foforo wa ju sika sɛ fa hatena ɛso asa akɔgye obi sika foforo okɔka wɔse wɔno na yɛ de hye okɔka wɔse wɔno na yɛ de hye yɛ ne yɛ ade hye yɛ ne di ha konya yɛ ade hye no aka ne saa no ɔde akyerɛw agya usu agya wo de sɛ ɔyɛ akoa woni hwe ka ɛna ɛkɔ so obi akɔtena na America obi akɔtena na Canada obi akɔtena na Australia no wa bra na wanya ne taku bi $4,000 bi wanya no ne $5,000 Ghana bi no $20,000 bi no me be pass ase na dachi bi mi fra America ba ma me yem obo no manya baabi ada no obeba no na ne kakra wa me ada na ma na top plot ne ade afiri ne nsem eduru kwasi ada no ohini we ya sa abo ne chaw mu no akɔtena so dem okoso a ye ne nana enti eye saa esum no tieni o saa esum no eno ena na Israelfo ni tim eno na Yudafo ni tim no omo tim kwasum no omo tim pokyerem eno mu na no omo tim na no omo su se Messiah ne mra no magye wo mo Messiah ne mra magye wo mo Messiah no so ba ya ne first attempt our yes wo kwagye wo no so fu pain what ya so dem no soliti ya say adentina o akwakwagye wo mo adentina akose wo mo yare. Just imagine this. Just imagine that. Saint Scott, kindly go to Rhyme TV. Go there and subscribe. That channel is dedicated for those who cannot understand the local language. Go there. Intineno sa esum na tim na asoli bebrebe kwasiada mo amotete UK ne mo amoti UK ne Canada ne Germany ne Italy ne Spain okoho no ma obi amfa ho
obi amfa ho obete yese ena kwasi ada na sister amowia ne ayi no ye you ne ban engagement no ne ban wedding no ye ko ye ko ho ayi die ye ko Stuttgart ye ko ho ne ye ko ye ayi no ye ko Frankfurt ye ko mumubo ekronkro ni bi ma me bro no ni bi ma me ehon chese Yesu ba ye no na Lazarus awu onyame no enti hunkunkunu tumi na ewo se ewo onyame nipa no so no na otimi di protect o ewo asori na awotimo no eno no de eni ho eno no de eni ho ena ye na ye ba ye na ye kura sa tumi na ye se ye de bebo na ye de aboa okay ye wo Berlin ho yo mate ye ko Berlin ho na sister ho ati ho na me baba na ware eno ano no ye ko Maryland okay mumbo bi mami fa bi nye preaching ye ko Maryland week way mu a obetimi bi aboa ho ye contribute $50 each, $100 each, $200 each na mom owo abefa wo de a onim eduanajo okay kan Psalm 91 okay kan go and read Psalm 91 and listen to what David said over there. He spoke about the demons and principality who work at daytime and then night time. Amsterdam. Okay, you. Woodbridge. Okay, you, Mate. Ye kuomusa. Esu Yesu ba ye no. Ne nyame tumi wo no so. Ene ade a ai fere pa ne se ya bo bi dua. Tieni yo. Mu a moti hoi. Zurich. Okay, L'Oreal. Yo mate. Me pacho mu a mo hwe mi. Enti ubetimi abawura White House, America fo a mo hwe mi. Enti ubetimi abawura White House. Na makwa akwachi Donald Trump sa keke. Abrani security personnel na wo no. Omo retaliate. Ebetimi abasa dada. New York fo a mo hwe me pacho. Enti obi betimi abawura White House. Akwachi Donald Trump. Abra security personnel na wo omo retaliate da. Sa no Nyankopon himie mutie. Sa no Nyame himie mutie. Na wo so de a wo kwa asori. Na nso so ye bowdua, obi di antoa, obi di brekum, obi di apape, obi di ayantanko, obi di ensuo bi bowdua. Eti se de nipa ne de wakosa tumi ni ho. Ni wako invoke tumi ni se, ombe bowura Nyame ahimiem no, omechiwo mfa wo ne mra ono na bosumfie, entu beko antoa ho no. Na ensole bebre, omo nsole ma na omugu ho. Kohe, wo de ka ko ubeko antoa so no me si Nyame ya adoma echina meme yesi se ene omso maku Yesu ese omo ara afi bia amku Yesu ene se maku Yesu se wawu mponi o se so wasole kwadwane ko yentimi nkere just am so me yeso so makokunu ndi obenya ne kwasi ada echina Saturday right kwasi ada no pa no obenya na kwasi ada no pa no onyane a na die biema sesi dada na de bia the old story na meboa obi invite anto atumi obi invite anto atumi. Let's assume say OPATAFUOR TV, I belong to a certain kingdom. A certain kingdom. Na obi di makokonfuo bi ho, obi di makodunsini bi ho, malam bi ho. Na nipa na ye maduro na atimi anyame, which means to me now obo me ho ban no aye dey. Akosi senya watimi atena ho ama obi a invade me ababe che me ede me call no na hiniem. It is never possible. It is never possible. It is never possible. It is never allowed. Because you can't to me ni na do dangerous, do powerful, a deadly God. Yahweh. Onu na oboni dia etumi bia mpe
Nobody. To me, be an open asem. To me, be an pay who deity. Because you're too powerful, too dangerous, and too deadly. And I also would Jacob 240 and so you timid choni and walk or to answer. I didn't know, say, a bay for a body, a will bay ye camp. A do as some will bay ye camp. Not a bay for a blow cum for say, my new way, I will see a kuno. Ye can't back us here, Bra Africa. And you won't be a bay for kunida. Nay, I done a bay for kuno, no one sorry. Me, my new one a sofu, huh? Me, my new one. And a software, or Jina preach 24/7. Oye Yamjima, a bay for kuno. Bay for kuno. And a bosom casio or krum. A boss, how by bone salmon she ho. Na by bone salmon about confess, yes, a sophono. On the two or call anajo. All by not sophoning naya or so or bomb by. And on no bay bone salmon, a boss of unit two. And a sophono, nakuma, onya cardiac arrest. And a team owuye. And to me, my question is said, Sao software. Me, ya me ben and no summon. Sao software. Ya me ben and no summon. By Bunsam at me a quail to oba, while boss of you to a man and young. Na me, who bought me deal obey ye camper. Sa bay for now, moving in an. Much near the diacha cry 7 days, me kumunina, me kumunina, bako cranka. Me kumunina. Bosom Antoine Suonyama ko Antoine Suonyama so ko busa se agidifo dodo se na wo ku omo ko Antoine Suonyama so ko ken ai Antoine kroni ko busa se ko busa abakosem se a Christopher dodo se na ye de omaba ha adentia if you say omo leaders no omo da na omo da they are powerless. They are powerless. They are powerless. Me na me ya sorry. Owuo ebefa obi am timi katra and say owuo befa enso me njew. Eni pa be kompai bo be ye de yan na owu. Ade nti na owuo no okoy no obi anje no. Obi antimi nje no. Oti owuo nka. Woni ba bi owuo bo 40. Owuo bo 4 ka language o kaka sabi. Dear kasa na oka. Ote onte da. Usofu oti owuo bo 4 nka. Oti kasa oka. Enti wo se owuo bo 4 dan inspector ana crime officer na obechiwa najo abrabaifuo bi na de wakoma ne se won chiwa me pacho wo ubetini. Mebusawo edra najo na baifuo ye meeting abosom ye meeting ensuman ni abosom emotia nsasabonsam ni mfumpa ye meeting na wo ya omo kanti ma wo kra beto ahwehwem wo ha me pacho wo obetimi akyera wakonyam akọ defend ho ana wo spiritual father betimi defend wo mana ye Yesu ba ya sa nyema we nyina wo ho sa nyema we nyina wo ho sa nyema we nyina nana edi nipa nya na edi nipa nya. It was killing people were dying on the daily basis because those pastors at that time they were not spiritually strong. They couldn't protect the souls of those people. They couldn't protect the souls of those people. They couldn't protect the souls of those people. Obi ko sirim, obi ko esirim, obi ko anwonamamu, ekodi aduro, na yedibi atete ne nsa, yedibi atete ne nsa, yedibi atete na so achi, yedibi atete ne momaso, yedibi atete ne sereso, na yedibi atete ne nofo ha. Yedibi atete ne nofo ha. Na bosom na ka kire nse onko, obi eni ho betimi aka na to ho. Oni ni nya accident a obewu no ono te ho. Ye wo tanker drivers bebreba, car ni nya accident ba no ono ayira. Adenti e bosom ba wo de wo ti wo ntimi nya hwe na wo nya me no owo hin adenti a efiri se ensori e wo ho nyina no bebre akwan achiachia enti Jacob tumfu afiri wo mumu ko na nka youth a wasi kwan so a wo bre o pese wo bobra
si say no aye bre na wo bre uhu boto kura unfa kura nhim watch night bia wakobi adentia watch night be na unka bi tons be pa na unka ye tons wo wiase nyina waka so still abrabo no de tia na tie uni de tia brother emre duru se o hwehwe Jacob tumfu akira kwan na opetu mi papa bi akiri o say okay kan Bible o say mo hwehwe tete atempon ne de okwampa ne da mo mfa so na mbanyi ohomia mamokra ko hwehwe tete atempon de okwampa ne da enada ne de udi akiri a saa na abani na mu a ebi amane adoso ebi ka adoso ebi akotira adoso ebi yawo adoso oti Jacob tumfuo na ase enso obi ukọ asọrị adie baako a ani wunie adie baako a ani wuni o adie baako a ani wuni mekọ asọrị bɛyi no abo asọrị a okodin na obi atimi akọ ne konfo ho ayanta konfo ho nkabere apape obi akọ eye ayi buruku ose buruku obi akọ sirem akodi tigari wadi gari aduro obuo kofi obuo obayi busumbi yefre no nyame kwame busumbi owo bruma mu ba bi yefre no nyame kwame busumu a yefre no nyame kwame udi agro ni pare de ne be hawatia na busumbi susu abosum bebrebe na nipa na timi akọ no akodi aduro no de abaye ukunu no ade na firi wonsem brother obe den how see wudi opatafuo jade ya me ni opatafuo ne nam nukure me de makoma nyina na ne nam na opa obi atimi age ukunu afiri wonsem na da oba no ye hwan no owu anade na aba sa oba na ono epese wo temte o ma wudi ya o temte o ma usu ni suo no na o de ne ba na mete na anade na aba entie de ye simple fast connection ni atena ma obi eni ho betimi age ukunu efiri se Bible say Abraham ne yire aye Sarah etu kwan ko okro ni mu no abra ohene ni hu no opese woni ne dan awurade sane ebe ka kire oba be ohene ni se ode ne ho onim no ne Sarah da obekunu saade no the same thing tieni o saade no the same thing eto aye akwawe Abraham ba Isaac Isaac ni Rebecca etu ko ekwan eko okro na Abraham ko mu na no anka ye gi ne yire nyame sabai ebeji na ade ma no na ade na ode ye wo ade ye be ya obi ti adwumam obi hunahuna obi sori a onu ni free se wakọ maame wata ho wakọ papa wata ho wakọ sirim wakọ India wakọ China wakọ Benin onu wakọ die duro ntino odi wanimu ye from because wakika wanimu ahunu se wo nyame na wudi na kino oni tumi bia adedia osofo adada wo ede wakọhye sumu e na osori a uti honum na odi wani wa adwumam e ka no nkokora na wayi wa afira adwumam masa sa nipa we yekuna na de na aba ukuna bibia ma ba de ntia wontimi nya no ho hwe a uti adwumam ba wo bra uti nsuo tempenten kwa de bia ni suo e na ase wo ma adwuma na wo mu wani nje ye bule wo de bia because uni tumi una wo siesa wo kwa asori wo bottle so wo ye empty wo ye empty nti o be di wani sa me utimi me di mani me wo tia me a wo ye me hey me yo hey wo tia me a me tia bi wo bo me no hwe me bo bi wo tuma gwalagwa me wo special gwalagwa wo ho eno me to a ye within hours cream ni me you ahwe ho na awie game no fast adenti na sofu bi inform ani nya for sofu bi a obetina social media no so oye odwananum oye no se wa be ode opatafo anim be for o trent one day me to no wo so wo yira na me di wura de bam fast ye wie game no mate wo ba pa so bra e fast connection ye adentia to me ben ene wo tie to me ben na wo no a ne ho odin che Jacob tumfo osimi na me kum me na me ma nkwa adie nyina hyase ne me adie nyina wie ye ne me
na so wodi nyame bi ati wodi tumi bi a oye broni bi a otare calendar so a waye too sure say be gikotwa ne di ana ne ho fefefe eti Yesu otisa me nanim tuntumu otisa sei me bana me beka kire wo say he sorry firi ba bia wotin na wunya wogye na bre ene amane na asofo ne di watena mu a wo njimi di adenti efi say efiri mofra brem na yase wa adwene efiri mofra brem ni adada wo efiri mofra brem a wo sase say o ko you can say Sunday school efiri mofra brem a wo sase say wo ko Sunday school no ena yadada wo amane wo da so tedie wotimu a enti se obi ba no de no kora nkire bre wa okasa na wasum nyina ya wo sam weird bi mine si odi opatafuo ti a wase ye betimi apapa yakume o yare na nipa no ono wonim kum sene ne tumi edi kum nyina ya minsam na wo o pe sharp dia na de be no fast call nyame minsam na wo na de na otimi kum obi su oti ba bi otimi peja obi ono wo ye hwan asofo do do sene o so mu na asofo no ko sika asofo wo Ghana majority of them 90% o mabrabo nya few me kadi achiro ukohu se sofu bi wo Ghana ukohu se sofu bi wo Ghana na brabo majority of them se watoka watoto nioma no odamu amwani mmere ne da na majority of asofu no munim hwe uni mami kire wade majority of asofu ni nyina they are not well sophisticated, they lack what we call futuristic approach. Enti abrabo no ono obi asofu a ono anim se only sikada ni bottom enso wako frika ne buoye be 10 billion kwasi ada wo ya asode ana watibia kotuaka we na adwene no o shallow mentality uhusu abegina TV so a na brabo na awobo no na wani bere no me hye nkrofobia that is my papa mitimi hwedi mi so nto o papa na wagimi sa o papa ene o papa we bia woni ni mielu de mo bro because o papa no ne niam bia ni kwa kire so ni nyansa. Yet there were so many pastors, you think they are doing well in life. They are never doing well. They go out there, borrow a car, a drug, omuko a year, tienio, omuko a year no omuko high cars. No, they do omani. Abrabon onyam monruho. So they behind the cassette. The black people are not conceptual thinkers. Ayam kasa meboa. Broni before said Broni beto to aka so saa na Broni wa bobra in the likes of Jeff Bezos, Warren Buffett, Bill Gates and the likes, those people, the tech gurus who have girl brains ne sanko from Muscal before so close were 2 cars assessors na wa bobra owo bia odi asia abrabono ekoso abrabone koso na momo de ane de masofo no omuni ska wako rent car wako free car ane odem uhu na office wa bobra o twen se wo beba beto collection Sunday e de ama no agisika no ogia no investment oni any investment portfolio bia asa de oni ma se me kotua me kaka anase wasi dan ba ko bia so eno ano onim anything about investment we are financially illiterate eti de bia no this we are sorry wanya sorry a obebuada ne whole utility bills mekunu ontimi meet no ni expectations ontimi meet da ontimi meet responsibility no young guy wasinya medjuma kwa munya 45 years unya 50 years crab ene nyame aye wadum no wanya followers kakra bi ene di wachi enti wodwene kwa akiri hunu nyansa say followers na amenya no omundi machi saa enko wiase awie ye one day bibia betimi asesa say Yesu mpo omo sign no efiri na chi abra na Yesu ejina so no ye nsenkyena na ye chi Yesu ye kobo na se nua obia ejan ho ma Peter mo kora deny na one day also hunu say wo so ye betimi ayewsa and you plan ahead of it. So what are you doing? What will you do? Now young guy no I told Lamborghini I told a Rolls Royce or Rolls Royce bed too or Lamborghini or Lexus adentia because he thinks say when you bear $5 million me I want account to win, you know, he is all right. Forgotten say
one day in the future 4 or 5 years to come ni sika na that bank no inflations betimi account instead of him to sell ko di sika na or di to Rolls Royce na Bugatti ni sa we no or di be invest in another firm and then yield this sika di ama no atimi dia survive ye no da bi da it will share African prophet na afefe de nko a wo hwe Ronald Bonki mu a Ronald Bonki mu umano bicycle kro betena so enso nya African prophet baby a onuriye no eho no onya abotre kotina ba na ya titi na nim na ni trimi no ya woni yomo tse gikadika ya titi na no ho de ama no ni nyina edaka so we ni tiri na wayi no edaka so adwene no owo shadow mentality nti we musori a my papa na me sere wo ne o papa no mabrabo no sa na beye woni wo papa ni nyina sa na mo adwene beye if you say oh papa no kro ofiri ka no dem oni any investment portfolio be nothing oni anything oni any investment portfolio oni anything and what steady a omuno every day bia okwa asori a e wose oye miracle o pastor di sa of one o pastor di sa of one de bia okwa asori a e wose oye miracle e na machi baifuo Yesu suba no anchi baifuo nyame tumi enchi baifuo nyankopon tumi enchi baifuo da nyame onya bosom na chi baifuo bosom na chi baifuo nyame onchi baifuo nyame de nsa ka baifuo a eye two options either so obekunu obeje ne kra firi ne nsam ana se o mane sesa no obedi na chi babie ni ho Moses chiri baifuo baabie ni ho Jeremiah chiri baifuo baabie ni ho Joshua chiri baifuo ye ma ne begina asori ani ade anu aye me baifuo me na mama malata bridge na ewo ho no ho na de bia ye committee enti ye ho no ye committee na meeting no sankwase asem no e ya bosom nti asofo na eye nsuman no omde ya asori e no ma pretend say e nyame tumi no omde abetara nyame mu ne omama nyame ma ebre obompa ye ma one wani kosua ekwa na abehye wasum kwa na abehye okoko kwa na abehye oyem kwa na abegya utipa ye saa na modi namu wa brabo ni mu na mo sofa saa. That is the reality. Eti we onim anything fere kura se me OPATAFUOR TV onyankopon puppet a wode ama me na me gina so a nyame ho na me ka no kura kiro me man sorry fi apart from some me gina puppet so na me mema o kwan se bra puppet ne so oye mistake na me ni ekoko puppet ho a na am tell angel no ho no bekum because puppet no ho na yet say krunkrum tutimi mene na ho keke enti wo mo ye adwuma wa sorry fi ho no pono me wode ye me de puppet na jana de bia ono na wo ho make sure say o hwe bibia ma bibia a go through ansana oma yo madwuma nyina hwie because obi mistake trespass ko ne na puppet anasa altar so a sunsun be taking it down. That is the power of God. Na osofo atimi abegina puppet so abra hoye nyankopon altar na wogina domanimu busa se hwan na ne bayiye da ha no ono baifuo atimi de ne bayiye abatu nyankopon altar so abra angels ejina so a protected altar no yagu nyame hu fi na Bible say abra yedi apomada ka no tieni o abra yedi apomada ka no ekosi dagon animu no ade achi na dagon bosom no watofom enti baifuo bia obe trespassing ewo bebia nyame apomada ka ni si no apomada ka no so ye wo sofo no o puppet no o altar no o puppet no eho na ye wo apomada ka eho na ugina wo ni apomada ka na nyame te wo no eho na ugina enti ho no 24/7 nyame tumi wo ho enti na men ha me ho obi kodi me ho konkonsa meti ana mesere me de ye asem ka keke adentia because me nim say to me bi ware me Jacob tumfo ware me e disame me so me ware wo ba bia
na me do oba na me ntena ho se obi nse oba ne da woni oba no ko a eti se waware se ma ware a woka me yire a waka me woka oba ma ware na waka me. You must be ready to face all the consequences. Sana spirit tie enti mini Jacob tumfo de nam me ye ni bibia me ye na ko a me ye ne ba me ye ne yire me ye ni bibia enti woka me a e ono na waka no. And Jacob tumfo so woni mu akokenkan Numbers 12. Why ya de na wasu kura no wasu kura no oso ode a chel kura no en na ye asesabo be 4 years o utim so ho kire wankasa and then nipa bebrebe mi komi nkoto dwanu ma enra najo na mi gina mi koya ade bi osu baabi e de man krofo bi anajo be 1 to 2 ade a mi gina ho nyina abra mi frɛ honhom ba ya ade na ka kyerɛ se omo a obo pe omo ho asɛm wo me ho no ohu omobo no wamfa nkyɛ wo mo efi sɛ omo ni mini paban a me ye enka won ko gina baabi sɛ wo sɛ me ene ebi asɛ mi ama onya adwuma nyɛ ebi asɛ mi ama na wale egu ebi asɛ mi ama ne ma ya yarefo ne ma ya abo asesa adentia onim the realities onim sɛ die ensoli bitete onuma omo ye na nyankopɔ tumi ni hɔ nti no ofa ohia obi a onim so odi bisu bana be kɔ no so die ensoli bi ye no na adwene woni tirim sɛ ohia woni pa bi a odi saa suban ni bi be kɔ no so. The asofo no me hwe omo a na mesere uni links oboa uni tumi bia again e socket ma wa na wadidi ka na de yenyina yawe krom ha omo free omako han ka omo di dam ye de nyina yawe omo akọ renti efie wotemane islebone trasako a omo sole a obotwitwa ba tv so se omo ana asi wo mu fie ni me ya me hu omo ana mesere wo mo. Such people, they lack what you call futuristic approach. You are a visionless person. I'm not in competition with you. I can't compete with somebody who has lost credibility in life. We are focused in building an investment portfolio. Investment our tibia we show. And then you focus on. Now you will be on no abrabona BT no. Abrabon BT wa nkwa han car. Uti kumase uti Ghana ha ukwa ya na hanka na usim adentia o de kwochere say wabo bra ba unim say wo mo bra. You are aware of it. You want to prove to people that you have made it in life, but you are aware that you have not made it. Eti ye wo so adoma no kakra bi a omo tititi ho ya omo tititi TV so a they have been calling you people, come and let me help you with that maniem obetena radio so a obetena TV so a on the day bia no bra ene nyankopon ne anopai ne ya kwankyere nipa bia wontimi wo nipa bia kwada na bi da no so atiti bi da no so oto ayento onhia mu anopai first come first serve no akeka san kwase asem na wo ya asori no nya kakra on kura wa breda da onya swimming pool bi mu da no age club bia no abọ kakra bana ni su kakra na ja on la no aye one or two things. And one of the name only any approach bia abrabo no ni ba bia akọ dey no nim for investment woni mabrabo wo se ono se obetimi a kire wa abrabo ani so amwa bobi ana nko no living a life sam. A leader who meant a farewell for his people must live an exemplary life for people who are following him to emulate. Me no monsa mabrabo nye me da betu fu se jansa no. Is it possible? Me knew anything about investment. OPATAFUOR me knew anything about investment. Mayor day other cultural say this is the way you are supposed to go about things. Mayor day. And so Jacob tumfuo one ewiase investment mama kire wade bi I say yesu can say bi I say to some people they were giving 10 talent, to some people they were giving 5 talent, and the others were giving 1 talent, right? If you remember that
sayings. Now, here lies the case. Those who were fortunate to be gifted 10 talent, they made good use of it. Those who were also fortunate to be gifted 5 talent, they were also able to invest to reap a positive dividend out of it. But those who were given 1 talent, they went out there, dug the ground, placed the gift in the soil, cover it up, waiting for Jesus to come so that they will go out there and dig it up and take the gift and go and give it back to Jesus. So when Jesus came, what exactly did he say? He says, those people are bad leaders. Yesu kachira wa mo say, adentina, so free said the media man, untimi mfanya hwea. Adentina wa amfa ma na manfa nko sikakrabia, anko to honum, na manfa nya investment wo. Enti sikakrabia ye de ya, enye bank. So Jesus himself, he understood banking and finance. He understood it. He knows what it entails to run a banking firm. He knows it. That is why he made mention of banking investment. He says those people who couldn't use and who couldn't make good use of the little that they had, they should have given him the money so that he'll go to the bank and buy bond with it. Go to the bank and buy mutual funds, buy T-bills, buy fixed deposit. There are so many opportunities in banking firm. Go there and invest in any reputable bank or banking institution that you know. Jesus told those people, I can quote the quotation and give it out to you. He told them. And so nipa enti uhwe Yesua o kyerɛkyerɛ na suafo no nyansa ani nimdie kwa so sɛ ɔmo mfa mmɔbra ebi na mede yɛ wo no ya na mabɛka kyerɛ sɛ unya kakra fa kakra sie ufi sɛ metan mentɛ wase. Ufi say OPATAFUOR mpe wase. OPATAFUOR de oye this. They have made you to believe trashy things that are not truth. Mechiamu nyina kakra nyame aduma. Toward them way, Odifu asumesi na eba empaibo no. Odifu asumesi na eba sorry. Odifu asumesi na eba eyi na sen. Odifu asumesi na eba eyi na sen. Kana otimi nyina no kure semi ni okohan. Kana odifu odi timi no okohan. I didn't know was ohan ka. Only futuristic approach. You are trying to package yourself and make people to believe in you as if you are a sensible person. But in the other vice versa, you don't know that. You are making a fool out of your own self. Only bear $1 million. Everything that you buy here on earth must be measured according to tenfold of what you leave behind. And to before Sobeto, Rolls Royce, $400,000. You know, apart from say, wo sikano awunya you know, ebia aban sikana cocaine business, and be a cocaine they want break because to do that business is not easy. Enti bia wa bre enti jan de utimi de ba kubi ko ba na wato Lamborghini bia dem and I agree with you say ne be ya ye chiwo ne ya e de utumu a obe content sanity. Now you have toiled and worked to get your money legitimately, and you have the gut to go out there and spend the money anyhow. There's one interview that I listened to. It was Bill Gates who was being interviewed. Bill Gates said, "Onya $20 million. No, that's what the Jumamu office. You see, the agenda and the vision of these white people is to become billionaires, but not rather to look like a billionaire. The agenda of these rich people in the nations of our world, the agenda is to become billionaires, but not rather to look like a billionaire. The black man wants to look like a billionaire. That is why they have gone out there to rent cars
But the white man, they don't care. Ne kaba ku obedem Natalia ye say ya obesha she akwawe Mark Zuckerberg. The guy had $77 billion seated right there in his bank account. Yet every day, the Natalia Bakope, Meboa Catcher se Meboa. Mark Zuckerberg, Facebook, no, or those days, so no was 70 and then over over $100 and something billion. But those days, as Natalia Bakope on Famo, the agenda is to help eradicate, manumute people from poverty and also to remain in the billionaire status quo. That was the agenda. But the black man always want to look like, they want to look like a billionaire. Indeed, kakra bi to bibini bi account mu ankwasi asem kwa okototo jeans anebo jeans na oton wo Louis Vuitton hobe $10,000 $5,000 na udi Boston oko China $100 me mekwa koto ye no ma say whisker to invest wisdom onti ase guy. The agenda of these white people is to become, but not rather to look. Whom are you trying to impress? You want to impress people who doesn't care about your life. And all these things are as a result of those pastors. They are bad leadership. They are not willing to educate you people. They themselves, they are even financially illiterate. Every day they are so sorry because I am sorry. Until meet. Machiao yami adu ebeshia. Maybe I could be a machiao. As you encounter, hey, Nadia Maba, yami shram. Share this video with a lot of people. Yami adu makwesia de ebeshia. Kwesia da kra de ahwa my life. Ba ahweso ameba. Ma bre, amehume kakrawate. Nenipa. Nye easy. Thank you all very much for coming. Shawuye. Na said ye yesu time. Na omodi enkrofo atunko asumu no ene so saa na omote wo a wadwene mu oha kakra bi no ye do betunko asumu nipa bi a wo hwe me anwumre bi a no Ewurade mo ho ban ma me wate Ewurade mie wani no mie waso eka bi a odi bi Ewurade ntua ma wo eka bi a odi bi Ewurade ntua ma wate eka bi a odi bi Ewurade ntua ma wo a opedwetire bi aye bi Ewurade ma obi why Ewurade ma odwetire ni bi na fa bobra ni nsiw yie Ewurade nka nipa akoma no moa wo abraboni de ode onsa besom bia no oton aye nto etoso aye ntua Ewurade nsam wani mu fifire no ma wonye nhira wate na ni nhira no mesre onyame asomdie de to me so Ewurade mmom ma nyina ho ban ma me Ewurade mmom ho ban ma me why na ni nhira no me pa chaw like video no na subscribe to this video afiso so call Rhyme TV RIME na ko subscribe na say e na spiritual teachings ni nyina ya de ko na mi nhira mo nyina